Okay. Ababa bi ba ha one ne maame ba ye edi sum eni areho nana areho omo anantia be 2 years omo pesika ne nine doctors say ya hwe na ya anye na operation na anhwe kwan ye be fa so ye be keka no mpeni nkasa esi ani a ne ye tena ho a ebe ka na Akoma na wafrim na ababa wan abreyie obaye osema efrum me yefrum o mintumi ni di ma me ye me ho hwe nyeye mani so birime Justina ani o ma me sampana nyame ani munie na areho said ai wa hwe bia obu wono ne yede na to so no na areho ababa wan ntumi nya ne ho hwe wo hwe ne nkane no na wo behwe obedwane beto ayen na chese wutumi na enipa mobo bia no wadru no wo suro se ne nan no ye betwa efri se unsa doctors catch and say otse se ne yafunu mu ye ne yape na yaase ye ne ya na kire se de adru no eforo ano na ye betwa ne nan anhwa obede obefrim na chese adru burum ontumi ni di ontumi nya ne hwe na last time crowd you obetena ha no malt na amyeto man fi se na ye hwese de o si ye afri anopa na bepem sa na anhwa ye benya asem nti malt ne yetoye nti ye di suni areho e kan ho e kan wo maame ho acho wachinia echi ofida dem nyina ko bia se bia ko obenya moa ye de akwakoye ne sa surgery because almost say ye yes benantu na ye tumo benantu ena ma me ne ka bom benantu mo no ye tumo na areho hwe omo echina bre omo rabi ofida dem kromo bai my ma omo koy ache omo echina abre omo bai ya yesu chire etiefuo ni ahwefuo ni adofo omo a yesu chire wo mo a ye ni suoduru wo mo anim mako enye ni panyina na wo beka wa asem a ye wo hu mu aye de ma wo obi wo ha oduru nchen ya me de yifiri wo me de ma fa ko baabi nanso enipa nti na enipa wo ho ya moa na usasika no mo ko fa afiri hi 22 asasa ye betwa ne na ye kra ye nan mienu ye nsam ye ne papa mu ni ye nwu so papa mu ni ye betwa ne nan afiri ho na chese aya ahomtie ne esu ni areho na said ye eya etiefuo eduru sei na ye de obi ba ha Bible said you also ye ne nsu ne ye wo sere so ye ne sere enti se eduru se de ye de ani gie ba ye ne mo a na eduru de ne ho so a kire na ye ne mo a ye ya ne ye ka kire mo se wo ba ye beye said you will be ba ye beye ne sa na also ba ye beye ena wiase so mobrofo nsa wo ye nchen da bia wo mo ka ho esikafo de to wo mo sei na nso ye hunu oye ya hwim ne kama ordinary aba ebi o kra o mo spend month bi kra wo ho hwehwehwe o mo ho kakra nsa na ya de na baba bedru na wona ye ni bie no eye menu mienu ene ye beboa wo mo nti ye tiefo ye de ne baaye na ye de ne baaye no muso mo boaye muso ye mu na de mo ye maaye ne ye fedodo ye kan se mu hunu ye mobo ama mo pepa ababa wa ni suo na wo pepa obi ni suo na nyame so pepa wo ni suo nti ye koye bibia ye kama ye de bato so nyame nshira mo baby ye oba kwa koye surgery no ye oni ne nine ni ye ne nine ni ye na no kra no hwe na nim ene said esi enwe ba at once ya koye Justina ne surgery no ye ntwa ne nan no wenye mu o ma me se ye se eche dodo a
doctor kache say chedo do ye anasa ne nan no ye betwa na se de na si acha ne ye twa so a ye ntwa mfra ntwa no ye beba betwa no nisirim sa ache enti ba bia wo bia brochire na wo Ghana may mu na wo regions ne bia wo upper east upper west northern eastern Ashanti region Savannah Bono region bia wo ba bia wo kaprebe bia wo de buy 5 cities why wo de buy e kan sika ne ho e ma ne ko yo tumi ka ye e kasika no eni abayi sire mo hwe ana nanim aya se de nanim si aye o ya wada ho mo hwe wadaroma etiefo ahwefo mo wadaroma ye nyame nhyira mo eye fe mo ye nyame so adwuma nyame so adwuma ena mo aye efe enti wakoma ye anigye bia enti awose pokra because obi o ha ne de kra no wagigi ska na wie kra na bia bekoye se ebia bra was what the bad I was yetwa na fe sika no agi ya kadi ko save nine no yadi kotwa na ebia wo mo de aka no mo de ahwe no but we de sika na kwa akoye adwuma no akoye se kama ye ntwa ye ntwa de ye bompa ya Justina na enani ma nyonyo sere kama sika mu oduro sika wo yo hino to da ya na sika je eje pa enye to da wo ma sika je na say because we are weskafu bi ho so a ye be ma ne so akọ but obewu enti to da sika je nkwa ye de 100 si wa 10 penny ewu na be wa na internet sika ne ye ya de bi abọ no say ye me na bo me akamawu but because we wo ska ewura ne bo de na otumi to na fe ne ho ato na fe wa di enkwa chekachera but be ye me ne enam yesi me koto sa edro na minya sika no you see na bebre da demu anam sika senti o bebre da hospital sika senti a sika die sika ya de yie pa etiefo enti mo hwe enije radio Facebook TV TikTok YouTube for Babia nyame adom your operation aya kama musika mompaye nyame nhyira bia kama mo na mo friend ma ko na Justina ko sisan ye ntihwe me ka se munya abotre ya de operation nti ya de bia baba kama me ya adom bibia be ko kama no ne o maame ayi achia meyi machinya meyi machinya na chese we de bibia enhihye ne motuom na wonu ayi na chia na ode aba na wonu abedase we de eye update ene ye pese ye mamu se ya ye cancer no ye yi chimo no everything ya ye bibia de efri ho onyame onkoso ana onhia na onyam kese DJI Bobo be medin ate mama ko international okay. Oh, wow. Onim say baby say na o sanka nkofo boa wo. Be won say TV no be hwe bebre no. Yale fo ba kon mutumi delete na TV so be 1 year. Ejiji skasa obekombe yeah obekombe no so no na TV wura no no o de 20 TV airtime. Momo dia ne dia this is genuine. So omunye ye program yi TV station na sa TV station omo no yeah to say ye ready the problem about ye be solution yes ono so ba ya ye pese ye na ye resource very good yes but one no so man fa resource man fa obi anfi wo mo but ye but adwuma we ya na me dadwena mo ho pa because adwuma kase pa na ma gia to mo ho so amotumi aya ma surgery kwa tumi akoye dan no in fact
ɛkyerɛ sɛ deɛ ɔde ne ha ɔbɛbɛ